senka. Oba me na ase na so ya. Ano pe me tetre mapo mu a metwam kra na me ho so ko a so ne sare. Eye asase no kokuru. Pese ye nche. Obi amfa ne de. Ofa mo ne ho bra. E ma dwen no. Yo, sister. You penny the work idea. No. Ya krobi akotoko hin de kan asem say. Idua kotoji tonchi. Ene mi hu odwumfo papa. Waka se mama na bia ayeka mo. Mi misu sa. Se se utu ewo ba, no so mi wo ba. Ti enya cha da chi wi mi hono mo a. Me bai die nie. Wo so bai die nie. Ti we de waka ne se. Enu anu no. Ne kwanso anu. Asema wo kai dia ase wo twetwa. O de bai twa ne po. Se wo ba me no. Se ne fe asema e ba ba. Yabi sister. Na sen ne kan yanka. E cha wotu yi. Asemi na ya sem. Ke nu tam so for no semi wo ko fa pra kwa. E ke se ne wo no. Ti so no office we si ne pra kwa mu a. E no nkotra ne pra ho. Only me nya me kan. Nya me kan. Sister. Bebre na mu na mo aka. Nka ka me ko amadwen de a. Nka mpa me mfa ma ye me nche. Eh, ya fa ma hwese ni ana. No hweso. No meku yen fa. Acha. Asa me na okan. Odi wusa. Eti atakwa me fo ba krom ha no mu a. Won be ja asase ye me nche. Yo mu kuma mu ahemfo. Wo ye no do atakwa me. Wo ko se wadwene. Wo wi asafo na wo de ma no no. Wo ko fo so ko tu bantia. Wo no be sa to ama. Na wo che ye me nche. Wo che ye me nche. Ye me nche de e cha. Nka bi da. Mani ye ho da. Ye me nche. Ada se kan yendon. Yendon se kan. Minim papa bi odi na fo mu a ye me nche. Papa no ya akwakora no ba afie. Obetena afie no, wo se ne mma. Ne mma mema kentinka mienu. Ene ekwakwaji koku sika na ba. Omo benya accident uye. Hweso ni kunwom. Etimi de ye me nche die. Ya deda obi ni nua pa we da. Na me ka to. Wo ka bi shebu. Hwe. Akon ti fi wu. Ye me nche die. Sister. Ni nyina oni say. Ye mfa me ye me nche bia. Mi a me hweso. Koko no se metia. Is ka beba ni e chip. Pepe. Koko. Asuma wo kan timi ni woni. Dimidi. Idi bia yoda. So de baba me ache. De baba mi ache. Pepe. Sister onu abema minim no. Bia bo so ta chire. Tinya dia be sisi mo. Wo abego bia to so. Oi. Say ye me nche. Eno so ye. So bebo bia to chire dia ene e fo awso. Chire ni. Enu anu no. Dija bi ni mu na. We de mu bi anu. Da bida. Wo be wo. Tu sais ya le ko. Ke. Oni papa ma wu yi. Wo wi asi wo. Ya se oni papa ma je wo. Obi mo ni mo awon ba mi. Obi ya na kwa. Dofu papa kwa jame na maye ni keke babu be ko. The double K. Ke. Sarasso. Wo bo na gbe. Yeah. Oh, nyame adom.
Hey, what's papa? That's Now, oh, hiya, area that here. that view. You show. Who fit our? Should It's here. Hey, what's papa? that's Wow. Hey, what's your first name? but you're from the pizza. Nafisa. Wow. It's you, Chima. We ain't coming. But trying. Wow. Hey, what's my tuba? Sir. Hey, I like that's scary. I swear. Oh yeah, sure. Hey, my tuba. Hey, mami, who for what? That's Ọba bi sei na yɛtumi de mu di akyi ɛkɔ baabi. Ɔkyɛ sɛ, ọba bi sei wodi m'akyi na mede wokɔ program ase a, wobɛnya me sɛ ɔmo mpa me da. No bounce. Ampa. Hey, me do nyame. What? Ɔkyɛ na sisi a wokɔ yi. Me you show. Saa. Ala But ɛkɔ. madam for one. Oh, saa. Ɔno so wɔ town ha ya. Of I say. Oh. But my best me baby show me buying. I think I'm a Afe na wokɔ hwɛ. Oh, wow. I mean, we dey me mama kasa yɛ tintin bi a. For now, I see you are on hurry. You need to go somewhere. Now, okay, so one Friday, and I say, mean to me, who you I ain't tell whom me. go so soon fit town, Who sir. Ah, Best say acquaint. there. Now, phone, so me phone. Hey, never fear so. Now, we need to be a meeting. So we're going to be out there now. I ask open temper. Oh, now, best acquaint. My son can Oh, and I say, okay, dear, me, have any phone. see what my cat all phones on. Now, many phones who. Hey, And that came back. Number, 05 92 91 31 92 31 45. 45. What you didn't do in the office? No pizza. Hey, now we will be phone their friend. And then you but you walk one man, or space to space, and the man such you cry. Right. Media say, how which my could down. Oh, Mate. Sir. Mate. Oh, that's your name. You can't back. Now, me put it in here. I am the spec. Pé wá jí mi o! Rabi! 0247. Àwọn bọ̀dọ̀ yìí wá. Àbẹ̀rẹ̀ mi kò hu. Na fisa! Me ne wobɛdi nkɔmmɔ bi. Nkɔmmɔ no bi deɛ no, ɛsɛ ka me mmienu tirim. Ka kyerɛ w'aso, nka nkyerɛ w'ano. Wo sɛ wode ɛfiri nkoraberɛm ɛna mapɛ w'asɛm waa. Ɔwɔ sɛ ɛnɛ ne nansa na mekaa sɛ mekɔ kwayi mu hɔ a ɛdɛ aba. Ampa mekɔyɛ kookoo no, deɛ mekɔnya mekɔkaree. Na mekɔkaree sɛ adwene a memede kɔɔɛ no, na saa adwene no ayɛ dɛn ɛbaeɛ. Manya sika biara first sika no 32 pɛ. Ɛna menyaeɛ. Ɛna waa so wo no tua meba yi. Te sɛ ne skul yɛ dɛn yɛapam no. Mekɔ m'anum kɔ sɛ mede kɔtɔ ntrɛ kyerɛ skul. Yɛapam no. Meso mentumi hwɛ ma ne ntrɛ fie. Te sɛ ɛfe na ɔbɛ dɛn ɔbɛkyerɛ exams. Nti sɛ manyi wɔ sotire a na ɛsɛ ɛnyɛ dɛn ɛntwa yie. Nti mede sika no kɔtua meba no school fees. Sɛ bɛyɛ a m'anim ngu ase. Sɛ na amanfoɔ si gu nkurom anasɛ yɛapam bɛ school fees a wohu sɛ ɛnyɛ fɛ. Na nso mede meka kyerɛ wo. Me come sempa. Bla. Me den ka me ni problem o. Na sister. Kyɛ sɛ Sister na kwa penny. Say me wo this ka ya be. Ya wo kan ade kwa kotua. Wo be den ka ya sempa de. Me side de problem de no na sister. Ona penny o. ɛka ne nkɔ de ato adwene.
Me na me class me ko sankori. O le sankori so Robert so ko emu. Enu aso mu tutu o simi so ni ade. We asa we sankori so o so ya konfo ko. Ya je. Bla. Ya je. Bra, ma me ka se me nchiro. Ye nyina na ye tena ase. E na adwendwene ho na aka so obekọ. Onu esi onu sister no nim say, uko. Na wo ba na asa betutu ana ase me kire na. Me ka se me di nansa. Ti so hu be siesie sa be bosome. Ya je ma to hospital. Awura Robert ya bo me pa. Uto ya bo. Sinye se me ya da dem. Me Me de nya se me bombara ma no anu se so shia wo so akora na so bisa se o papa won te se ha. On ka je se wo mayo. Enu ane ti awa. yo. Why? Me de It will cry. My mother say next month here kotia. Me bag cram you at the amount. And sana the beton. Yes, I say the etchim. ampa. Me don't go. Minim wo. Says Wo. wo Be ma me bag say. yeah. You tell. What that's what I can so. Eti ya sir. Yo matebla. Proper. Ah, mami sky. Oh, mini school. Bra. Oh, mami. Me can't sister me. I say me can't. Oh, now me see me sister. And where is sister? Sister, oh, yeah, sister. Oh, right. Yeah, from force. Me can't me can't on kwa show. I told you to no do also jeni e chena also twa ne ma dia. E che ya na e che o chiri. Me ka asema chiro me ka che waso ma nka nchiro wa no e ye obla oko ska na oko kalie no me de ode ye ma asem me no ka se ko da be peme ti ma asem no de be ye enti me ka che no mo ne na kasa ni mo ye bibia fa ni ska no be ni basa Ujidi. ah Asem na wa begina na wo ka no. Ujidi. me no ka se kwempo ye ka se kasa no de me wura ba mu wajiji nam ne crab ne ade me de ma ribi wo mo 2 million kwa sa da chama ta so nsi We are sure say me nua be ma okọ adi etimi diska no to nsama wo no. adosa maje Yo, I carry my friend, that's why. atu de munye bibi fa ho tisa de ma sam no de ye no me o de ba meje nso ma use tire ntino dombe ye no ma ye de ma ye ne me kwa wa Yo. Hey, okoi. That's me with me kwa dance meeting. Me kwa bo sister man ye. Obi abeka kire me se sika no waje. Wo de kwa akotwa aba school fees. So wo diska no go madam ase. Sa, ye be sha. Oko! What's it? Bla. Bla. E se nkru be na nkru ya na wudi no. Asa fon be na metiti no maso mu no. Yes. Di asem. Adama from ko asem na ka kire ni. Aka kire me say, wudi scan kwa twa ba school fees. E na wudi scan no bro madam as. Sa, unim sikadie. Unim sikadie cha me. Ana unim sikadie cha ya amagi. Fame de man. It is. 3,000 na akwaje ye na. Obetwa me ntro so de ko twa ba school fees. Ana wo de twemp na. Me. Wa wo gina no wani tantan no wo. Why na me ko chine mpa? Abigail. Akwa no hu me ana frame na oba mama ne so wo. Wo ma ne mu 200 cedis. Wo boa. Akwa de na akwa wa sport. Akwa tuto nam amanare. Wo boa. Ono chimbe die no. Ne mra so se wo bre na wa bre no wo no. Ma bogotochi. Ebo hie kuma. Wo na wa no den. And the fu won se ye sifam. Me. The government is can. Okwo ti menye, nka menye. Na number je pete. Wo so aka se me se. Wo di niam edi agoro. Wo ni ba bia ujina. Wo di niam edi agoro. Da bia na ma ye honhon na me hyew. Na ma ye honhon na me hyew. Uhiri ma fefe se de kwa kwa yimufu. Wo na ma na wo fefe uhiri mu no. De duro so. Me sa so mu a. Wo nkwa me do be fa so. Wo Minister bia. uniska bia. Minister. Ye be hye. Minister. Me se ye be hye. Ye be hye. Opo se de kwa so. Na o presa ne oni ma ire o kan. O pri bo se ne oni ma ire o kan. Aboa. O ga se me jimi na bi de wo kra wo tuopo wo mpra. Wo mpra.
One Casano. I mean, if I can, man. Why? I will be a meeting with Belgrade. Ah, say one car, and with Morena, that's good. Oh, I won't make dinner, the dad, I mean, I could cry him. Oh, make dinner, I would bow. I do. Ah, the Mia Blue. Assembly. Who friend of Ah, say, Fire and so, Jimmy. what Jimmy? No, but you want to be a woof. A jumper told me free hair. Ah, if you be Last year, Asia, Mammy Bogger, me, Mammy Bogger. my boga, Mamma Cocono. Pachan, Woman, no. Pachan. Ah, me woman, one. Hey, my frost. Jawat Siamudo, Your frost. with the adjournment. No, Persia mango, son. When I would a mango to also. Ah, What's your mango? Na mango, you're too petty. there be a Mr. Mango, And you would obey Casa man your obey. with the adjournment. Mango. Yeah. That's like a beauty, Casa Mango. Membrams. Ah, cha. Jawu say me dinner. My pencil. Ah, Now, have you? Who said you two say who see me in your phones were near a day? Abre. Mr. Cromie and I'm tear. Cromwa, or more chatima, cocoa, coffee, a pear, that's a ja. me. Oh, poor you can use that. Me Hey, cha. near Jack, Miss almost 34 years. Jawu. Me, Sene wani manyi si kube hu. Ah, wani manyi dodo. of Papa only. So on already. Jame nwale. Su de wani dodo. Uche mi peni. Me ma me say, eya ma me fo bi e wani che. You feel, son, or a unit. Oh, Na ya so ja me wani you. mu na nkasa na nyi. Mira, to me, Chanu. yeah, we want to send us some in my side. Jame de Only wani dodo. Mi de mi de wu. won't permit. Said the bait. Me ma me si obi e wani che mi. Oh, eh? Don't mind the age. Eh? Don't mind the body. Mind the age. Ja. Look what we catch you. Ah, what the mammy family number. Jasa. Send a Nadia. Ah, hey, Jata mbi amle mefre wo na dwi nyina mefre wo. from baby. Hey, oh, mammy, no offer. Son, I also have offer here. So that's your. Ah, si o mame kokko. What the Mame boga. work. Ai. Hey, what do you know? Yeah, Yeah. what do you mean? Mame de onu onyo. Yeah, Onye. come on. O ba ko beti ba Zero- fie nsu agu. 0550 94 37 50. Stone. Aja mame France. To bo na o predo. Aja nko. Ejina so sa. Ah, Safra. Aha. Seko. The Okusi Chai. Eh. Yeah. Yeah. Eh, ya me fre wa. Aja si me fre wa be mami. Eh, ja. Okay. Be mami. Yeah. Now, you put the money home. Be mami. What's it? Yeah. Ajua men. Hey, says young pony. Hey, that was the one. What's the walk on? Meu mama, how do it? God damn. Ah, Not mama. No, it's in here.
Any city for currency or new. Any what you call. Ẹja. Ẹja. Hey, some my sebi. Hey, Ẹja mi nkọ. I can't down. Me kọ ni saa. Ah, we say there. Ẹja saa. See your phone in here. Mobile money. Ẹja no. Ẹja saa. Me mama, hey, o kọ kwaso pa. Ẹnu ọbẹ ṣe àwọn ká. Hey. Yeah. Ebi de bi ebe ye. Ama o tan fo afere me. Bi dia kura be twa fo wo program mu papa. Hey! Yaba kwa de. Me boy. Me kwa da hwa ba wai. Boy. Ni komo ka. Yeah. Sa ya na wo. Oh, me dia tan ha dia ya. Ene wo hia onyame. Sa, Sem sisi o. o be sisi. Se be ye gala. E wo kuma e din ka be site kuru ni nyina hu se kuru. Ska wo. Can I say? Na ya koye no se wo ko be bi o se wo hu. Ni ansana. Ni wa kompanyefo. Mo ndia ni dia no kure. Nti mehu wo yi die. Wade nkwan na me. Nti se wo so beboa. Ama no ma akoyi. E na me. Nti sorry me ba o. Kese uchire mu a, o ba be galanse wo ha no. Sa pepepe. E wo kuru we mu. Kuru bu ye mu. Hey, rade na say. Ei, Hey, ni aboti. na bi ba ya ji. Wo be pre no ma ho akoye no ma bi ni kwa se wo. Ti se ye company fo. Na wo di da wo rade ase na da. Wo di nya aboti ni nko ho company fo. Sa ma din ka ka se mbesisi. So. Iti mahu e kwambe na mefa so a. Wait me company fo. Okay, who say krum hanum say ne dia. Senya sky na ye won pay for hon mo di kuro so. So ti said I say ye ko na na. I say ko hin fie. Ba ba woni say if you crop say you crop ma ye ko hin fie. You wo my go hon ma omo ye dey omo wasa so hon ma moton Enko fa problem bi ama. o dabi Ko maduma me ye ne hu twa. minim sa Se me ye me china bi afi wo. uni how atase uni how no ba ko mo hon ba woni Pe ko na me ye na hihyeshi unti se ba ya. So what me say be ko go dia ye ne nko na hu de se. asanya abotere uni se uni abojetra obetimi awoso akwani mu ko bitu aso betimi akọ ati uni se ya de ye kasa be be entoponko. Enu ntam te se ye nko fi. udoni se be bia be fine ti no ba mine se bi na de nhira anya yi kakra bi sa ba to wo nia ba ebu ho no o fe ne amage se bia be yeku ti no bi di kan de wa koma me no ho no mansa bi se me do kwa bibia ohu ni bia na na ide wona na ba wi de me sra o ka me na me twiw o ka no me how abro ba uvie na afie do odi ko ba excavator wa mu excavator yanko na wo ye se na wa ma te wa Ago. amen I'm tagging no. Oh, good evening. Good afternoon, sir. better also Hey, I'm going to feel. Like it's beauty. Hey, oh no, but you must you. na ho azo ni Oh, yeah. Man, it's not a canon. Oh, yeah, madam for. Oh, yeah, madam for. good afternoon ai froko no ha Hey, man. abegyina ha hwehwehwɛ yi propo hinu mo se ne efi habon ada anya bia wu fi a eti sei se wabusu fie kura eh fasa kwa na me de me kasa a wo ba ye na wo ya ntete wo hu ye wo ye do hwe kentem ne tro kogu aburogu ho ma na so kokoko wo ya ntete ya ka ba pani mu te ha ba be ja tutu ti be ye se be ja se wo cha wan Maggie. ko be begina Isro, baby. we de If you say you cry by a cram, won't be say you. Won't you say akwa pass won't be say.
Na onyonkwa na ba na wo fefe ni hwenu mu hwehwe na bi sa Mama akwa. abotre ya ba fie nya abotre Ọba chesa ha bụ anasị. O modam. ni kasa habo On kasa habu. Aha mo wa ka uja ya na isa ne o ye ye wo mo mama hwe. Hey, my goodness. sika ba fie betu no Be ma nya botre. Madi woni de wa baba bi wo sa mo no mafom. Okay? Ma me we de enya bone. Me mo be fo say bone kwa na ye twi. Krum han ma ye wo de ma me se me de muni me dada. Na mo blai na muni me da. Na ba na ba han so enya bone. So ojina ho sa no ojini packet for man. Si akase billionaire obi wo ska. Aba take a ho. Ono ojina we. Despite na fofo ba ko nie. Okay. This say akase sikani a ma yo ka ho. Ni sika so free ba etimi free ba bi enye kwara. Asema wo kan ma me bia na wanya ska. We dey buy dey enya bone na before say bone kan e kram na abranti ni mihia na okuro no anafo no. Na mihia no no nkomodi die mu no wo kire mu a wo pe asase. Wo pe asase dey atu. And I'm saying sika kokko yi bi. Na me so me di mani hwehwe ewu na wo na wa pa mani a wo krom hanom. Na wo say me di kan ni ere e be si so. sa pepepe Na said e be ya e be tima hu je e be dey. E be tima ya fa. We di e sika sem ma ya bone kwanso ama Yes, ba yes. ase ubo fu ho a There be. ya botre Aha ope asase. E de to galamsey. Enya obi a kuremu ameti me yo hena na hema ametete nsase. Ana enya bi a me yesove a me na mwura motete nsase. No ope asase de galamsey dia. Monko obo ase ohunu ahemfo na. E ho na nsase de baba pani nya botre pani se odo entasu to do nsu mu a yehwie mu e o sante be. mehia no na edi nkomo no o kan bi tell me say what hint bisa na me say ne paku na me hihihih o manenyo ani ene waba inu se pen for hodi na so ma pani se bu die Enkoko na mfaso wo so ya nya botre sika be fi na ma da na pesa propose ma ba bonte Oyeska. Oweska. Oweska. Say what's the word sika? Upia mo na sika. Man we ya. Sika na onimie. Ntima me nyabote na tie no. No we asempa do maye. Why? ma so be ja tum nkwa na hwehwe ndi say wo hwe mi ni pedia ne dia Don't judge a book by its cover. se wi asase mu ma me nsaka se ye to ne tete ho sika ne mu opepepepe ba kokora na me bo ho miensa Hey. ko se me si be hu wo ne wa ba ye Atoso. o be wo ye de adwuma o ko school of Ose sika no ye den. me se se tete ho sika ne mu opepepepe ba ko ibu no bi beto na me bo ho miensa e dia no Sa me ba no wonko school. ade E na wonye adwuma bi aso. Oye Adidas. Odi anwada. Sa pepepe. Obi nyane kese akwa. ha ho ntina na me wo ka bibia am ka se nya abotre me sika be tumi o ase Akra so anso ni oso se. Nti nje so peso che me say asase no wo beto ne be yesen. mo na mo dia ti de mo be ka se mo pe mo because e din ka abba kuri mu abeso ye bibia hu se ne mo ma si wasase men ha ho dada If you o dada Sa na wo be wo si wani adwuma bia ya bi o. Mama, Abala essa pepe. não. Akwado to wa. wo be ji Amenkasa. na de pe kokobia no anwi e fre tene ko Koko sika. o de wo be hu papa hu me o be ko We koko sika. koko sika amire Nti hwee ne sika no mu de. dema fama na se bibi wo ma wo so mu a Chechi me ne sika. se fama no na obi a me no wanante awia so aba wo. nkomo be na ye di na chiri ana wo presa fadene mano na wo di ade no So se bibi wo mti ka me kwa. oh jaja Ikoko ni ye hwem. be ye time na ye adwumo fama no na wo ho na ade hye ne Obi a me no nan kwa onya me ma. ha wo ho aha na wo ba ba ye sa no ma wo ye me no ne na So nje na abeche so.
na no won. Iti mama. Koko sika ni wo. Be ma na. Yee. Oh. That's it. Mami adi atu ni. Papa. O de woni. Mon pere mo chika kramara. Asase no. Me wasase yantam da ho. Enya sase ketwa kwa. Eni na make am. Hey. Wan ka sa kwa ba sesa. Hi. Na Na enya bia pache wo. Ofie wo obi ono aduane ma no osu ni mama. Me a ahande ba ye hoho meni ha me se de ni biasa. Etu no obi osu ni mama. Hey. Ene me be ba be si ni mama. Why? Gomi. Ai, o ba be si ni mama. Hey, O ma, o de enti a ye ba o ye. tie ni bo. Die enti ye ba ye ne asase na nkasa pese. Na wa dia to o si infinity nkomna die. O be tie nka. Mate. Tenante. Me de ya ka mesre o. Emre pamo no, o be tie menka. Mate mama. Ti ye be saba. Na yen kwai. You can come me ba esia. Why Come me ba. You want to buy a simple thing go be ko. Video so chin na. E dey me no ma. Yes kana. Na de only na mo de ono ko discount no. No no show Oscar. So a millionaire. Auntie I ni You share wo. Auntie I dey. Oh, come yo. Hi. You are so akwai you na we Oscar sana. Mami. Hey, Mami sana. o to nya no ntomo adi. O to wa ba ko huma Kunu ko afa so didi. Mpambo anse important. Hwe de wo kire. Kafe ska de mo nya ko nya kwa. Me bu nsem wo sika ehu kura be ye won. Mami siske nzo me. Me be kaw. Fame. Ai mami. Me se me de kaw ati so no wa kaw. So ni mu a. Hey, koko sika. Hey. Yay. Koko sika the bexes. Enti mami siske nzo buminse. Me be kaw. Na me kawa. Ati se no wa kaw. Me se wo ni mu a. E kaw atutu ego. Obodam papa. Hey. Akwa no e hoye. Fa ho hyehye no. Nipa fon sa no. Anhwe e sika nso firi ba bia ye o. Ale tina won ko be papa won ko be bonus. Edi yetu ye no me sika e wo ma. So ogina we. Ya no hono ne ye. Ene ya bia a wo sika. Hey, necessary wa parking ka wa chi oyo ko ye ne ja ko ye ne ka. Hey, na we se no wo sika ye o mo keke de se ka wo dem de se tie. Yeah. Hey, fa ho hyehye no. Wo ba fa ho wi ran. What I onye mo kra so me. Sister, me ba ya, me ba ne se me no ba ba dwodwo asem mi. Asem bi ha me pa, ti kwa na mama ba. Ya bla uko. Ye ni nyina na tena ase bobo ya eko ho ase. E na onu aka ase obekọ. Boso me miense ni. Onto asa be ka kire me se kokọ ni bi gu apaso. Oto okọ no wo disika na ba. Wa ba ebisa na ototo pa apaso. Me bisa na. Sa na wo kan timi de ona ye peni te na maba no. Se bibi ye fa na se fam ye sa de ukọ be ma asama fa ya se. Aha. Nti je so okonu wakwa di koko sika na aba. Sister me se Ojidi. sister me twa antroda. Me se ono na be ka kire me. Ono a ukọ na ka kire me se wo okọ. Boso me miense ni. Eti boso me ese ni okwa di koko sika ne hye ne ho. E na o me ka ahwe nkire yen. Hwe, e cha we kra de agai. Na me okọ na ogina ho no. Che se won so me ayi okọ me wodi agro me hwe ne se na me hwe ne yemba. Koko sika na ye nyina ye japade no akwadi koko sika na wo ko wuti sika de ye den. Wo udi sika ye de. Wo di ahefa na de be ko brukios. Wo fa nya de papa bia. Aduane kra wo fa bi eni. Eti sese no koko no ebi gu apaso ana. Sister me se okọ ni bi gu apa. Me se ono na ka kire me. Ese koko gu apaso. Me se ogina si am de okan na no na me sa ka kire. Echa Sister, wo de nya botre man so abeka kire me. Jamu mame. Why? my sister. Jamu mame. No kwan ya me de okọ be fa so no wahu. Ebe ye ne nwanwa. Je so oheda be ka kire ye say, ye ma ne koko hwe koko ne so je so ti fa mu ni botom wahu. Baby yo nyo so okọ. Yo. Hey, adia be ya bobore a onamana nto ka bodai. Wo di enya ntobo ase kra ma me. Juma me di okọ no no kasa na rebe ho. Oh, Oji sika na nkra. Sister won te say man tell me nkra. yo, na se na ode nkwala. me man nkra. Yo, na se nkwala no mo nye papa. Mo ye papa wo ko we.
besi wadi sika no obedi epu saa obɛfi sika na ba